me friend abusua pani ba kope. And as a matter of fact, baby Amekobia, he's been a father, he's been a senior brother, he's been everything. Asante Regional Minister Ura Simon Osei Mensa. And Opei and any din komo ayakwa abansem keke and what they many nua na ebrepemu ebetrase ewofie ha. He's the first person me ba Ezra 94.1 FM and Ezra TV across the nation meneno edin komo. And in Pesua, so he is the commandant of the region. Intimi started radio wabra regional minister ma Kofi Akwaba na yenhu said ye beboa na kuri yetimi dia soso. Abusapani Rasa mo semen sama me mo channel pay. Ejo so na medasi you offer si Kofi. Yes sir. Yanantia che from Fida da Yanantia Babidu and da Rade de Abidu Ezra 94.1 FM and then you free mediase as a regional minister yet me free mediase without your blessing and Tianopedia ijiri se yama wakwenya bibia opese wo kachre yen mejaema. Yeah. Kofi yedi kan yedi aseda de ma twidi ampa nyankopon no ayene pe na yede ti ase na kesema eda abodwi mu samre yi mesan abo wabaso ewo asofo sha ya hyew enyanwa suban no abrabo no ese the dead That's it. said man obekimaye ama asoti bi ampo nyankopon eni ni panyina eni Kofi sanya kan no enye easy se ni pabi me fan se omo ebenyankuta hudi several years enye se bi 10 years kurasem. Oh yes. Several years. Meaning say it more than 20 years, about 25 years. Yeah. Still ya mother ba kona muntem dewo enta insi. Yeah. And check bones na nkutahudi no relationship no bones na break it down. Na ya udi bi abemu baby. But who say ni pe bitna etimi chesa na say there's mutual respect. Yeah. Obia dibu ma ne yonko pani no dibu ma akora no so dibu ma pani no na afi nso sempo ba se bia ba akofum ba ako a o mutimi ka no abotrimu na o musisi wo mo entem na emi nu kura de menkai se bi sa ba me yasisi enti ye beda nyame asese ye de tiasi na sa relationship no so ye de ewo ho na ye toa so na no se twedi ampo nyankopon no a odi o mai hu ye ho na ya tena besi ne no sa de twedi ampo nyankopon no ebeboan e ma yenkuta hudi no wa hyemu kena amana nyini akosoro baby a wakoi twedi ampo no ene de bibia e hye ne nsa ono ene nim di ntia odi wakodua ho na ono ene behwe amadu nti odo wakodua Ezra ne no di nkunimgi ni enmunyam ebebrewo abre obusuafo abre wadwumayefo amra obi a ote sa Ezra TV no ono so eda na wonyane a watimi akase minu me ho se mekofa owura Kofi Asante se o medi sa adwuman emame sanso na saminim sa santeman Ghana man ene wiase nyina ye nyina ebenya odwumadi no so mfaso ahobrase odo tima ekunwache a wodi ye wadwuma no mesro se koso sa na twedi ampo yakopon no so emo wachidom ade obeyi bia no enyi nhira ene nkoso ewo ne ginimu ye de emre bia befre no nim si adwuma no ye tight nanso mre bia befre kwan wo mu no meba eti se other stations na wo no woto nsa frɛ me a
me nso meba no Yeah. dwumadi a yɛdi no yɛni ma yɛ ho Sure. yɛdi ma nnipa a yɛsom wɔ mu yɛdi ma nyankopɔn na sɛnea me ne wo hyia mmerɛ bi a meka no sɛ adeɛ bi a yɛyɛ no yɛnyɛ ma nnɛ nko Yeah. yɛyɛ ma wɔkyena Mm. na wɔkyena deɛ no ɛno yɛana ɛhia ɛsen ɛnɛ ɛdeɛn na kyena bi wonni Ezra yɛde bɛkae wo Yeah. say yes owura Kofi Asante ɔbɛsɔ adwuma mu wei ni wei ɛna ɔyɛɛyɛ a ɔde pagya Ezra TV adwumakuo no wei ni wei na ɔyɛɛyɛ a ɔtumi boa adwumayɛfoɔ a ɔno ɔmo yɛ adwuma no ɛmɛ ɛnɛ wɔn nso ebi dodoɔ no gyina wɔn nan so a ɛnam nhyira a Nyankopɔn de ama wɔn sɛ nhyira no bi nso ɛbɛka ho ɛde twa toɔ no srɛw yɛnkae sɛ there's always tomorrow. Yeah. So whatever we do today, we will account for them tomorrow. Yeah. Let posterity judge you and prove you right. Don't try always to satisfy everybody. You cannot do it. Sure. It's impossible. But from the bottom of your heart, with your conscience, whatever you do, believe that to you, you think that is the best for the circumstance. That is the best for humanity. Nyankopɔn nhyira wo, na ɔmma adwuma no nyinaa ɛnkɔ so. Amen. Now, these are very inspiring words. The last seconds are working. Don't try to satisfy everybody. You can't. No crap. Asante region, so far,